na emu akwaba emfamra Ewiase mu ene Sunsum Nsem dwumadi a yɛde ebremo ɛda ɛbenada ɛnyɛ bia no so kɔpem sɛ no nkɔmɔ bɔ na mo fa nkyɛ bi nti ɛna yɛde ebremo sabri yɛhyɛ mo bɔ sɛ ebiwie no nkɔmɔ pa ho ngini tie dia santi yɛde yɛntra saa so ɛna nyame yɛ atom a memenda ɛnyɛ no nsia kɔpem sɛ no hwɛ bɔ so no yɛbɛsan de dwumadi ɛde abremo wei ɛyɛ Sunsum mu ɛne Ewiase mu Nsem dwumadi a yɛde Mallam Mohammed spiritual Herbal Center akachi ade ebrewo sene so se nyamra tenase ebra sunsumu nyuma Mallam so atenase na yatira kwan niema yeye ewo akachi na otumi aba ama nyame annam Mallam so atumi abwa dine ene ye entra numbers a egu screen ni nyina no eye Mallam Mohammed spiritual Herbal Center the numbers die di nkomo egusu di nkomo kura no ubetumi afre na afi yene mu atumi adi nkomo wo ha ebo so bi kwa na edua mo de so a wo de frɛ na ye busa na yene mu eni ho enkomo san so na WhatsApp line enso eda so a eno so behwe na wo se busa bi efa nkomo a yedi ho so a wotumi edi aba ne nyabotre akenkan ebusa edi amare pem so no edi amaratum am wotumi afre Mallam Mohammed spiritual Herbal Center ko betibie escafo amantem Eastern region ena Mallam wo ebi a ye di Easter amanfo ko say parachute na enam so hey from team no ena Mallam wo say so say we are live on Kumawood TV, live on Facebook so Kumawood TV, live on YouTube Kumawood TV so ena ukọ Unity 87.7 FM as well. And also we are live Unity 87.7 FM. O de offer phone one. Maybe a radio bia no phone so bia no. Unya ope. O sa ebeka ye na otimi so no eti so live Unity 87.7 FM. Papa Trust. I man akwaba na afi yemfa enkomotwe no. Nkomodie no etimi enhyehyɛ so. Ade nkyerɛ no de beba. Na hyɛ no sa man na buso no nyina lines nyina no. Mallam number edi ko nyina no ubetumi afre na afi etumi ene ho edi enkomedin ede nana admakon atrasi Mallam Mohammed atrasi papa assalamu alaikum wa alaikum assalam nana admakon de don afra o say mike na wasoka apa fire ko nyame nim na to bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amen. Because bibi ni ha obayi otumfo Nyankopon san yeden enim nti aha yede tefidie yi so nda nwumre na yo otumfo Nyankopon edimu nti ana Kumawood TV so ahwefo ana meka say inshiranka dio ohun ya wajadie demeka wati ase because obi oho say oh Mallam Mohammed de oba Kumawood TV Tuesday and o say sadia ndebenada o de beto wachi ahwe because no ohun ye nti ndena wo de ato ho no o say inshiranka dio ohun ya wajadie demeka wati ase nti mechia obi bia papa yesus ani yati baby ni yati bibi pa yesi kremu bone am ye hu kremu papa sa ebe no na mpanifo kan no beto mo kire sai ewo kremu mu na Mallam mu se de ya etie ne se etise bia ye ka se akronfo ana ewo kronfo so de me gana se ye wade bi o bi bewi ade bi etimu no se nipa ba ko ntimi bewi a omo ya akronfo ana ewo de nipa ba ko ebe fa ye ka ne se kronfo na se ye ka se betakariya do so ama ye hunu kremo papa ejina homa obia nyon obia ewo homa obia betakariya do so ama ye hunu kremo papa efie wura fo ado so ama ye hu fie wura papa adwuma ya fo ado so nti ama ye hunu mani adwuma ni papa de me ka wadi ase aha asore ado so ama ye hu asore papa enti eno no ejina homa obia anya se ejina homa se
kase betekari adɔɔso ama yɛnhu kramo papa nti no dabi ayi nananom ahemfo adɔɔso ama yɛnhu no ahemfo papa manyafo adɔɔso ama yɛnhu no manyɔfo ni papa ana deɛ meka wonde deɛ meka na genuinely ɛbɛrɛ ne ehu sɛ Mallam we deɛ adwuma ɔyɛ no nyame no kuri ni sɛ dabi ayɛ na meka sɛ dua na wadua no dua no obi anim sɛ yɛwɔ amango akase a yɛdua ana ɛwɔ amango nso a efifiri kɛkɛ amango na efifiri kɛkɛ no ɛyɛ dua kaseɛ paa ɛnyɛ nhini na amango a yɛhyɛ da dua sɛ nyɛ akaseɛ no ɔno ɔbɛso akaseɛ nso ɔnkyɛre te sɛ sana amango a efifiri nti da bia na mɛka sɛ sɛ wonam na wohu ɔbaa na wohu no ɔkwan so na wofa no a sɛ wo adaba na wɔmpɛ ayɛfa na wokɔgyaa no ɛnyɛ kwan na so ɛna ɔbɛsa gyaa no na da bia na mɛka sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔyɛ Mallam ɔnni faako tena yes yɛwɔ obi wɔ ɔyɛ diifoɔ ɔnte faako yɛwɔ obi wɔ ɔyɛ kɔnfoɔ ɔnte faako na sɛ nka adwuma papa no deɛ wɔ so wɔyɛ a ho sisɛ amango a afifiri deɛ mɛka wate aseɛ amango dua afifiri ne frɛ no ɛtwam ɛtɔ fam na nanan butu a ɔfa bi di deɛ n'adwe nyɛ ɛtwam ɔhu a ɔte bi di deɛ ɔkɔɔ n'afuo mu ɛɛba ɔbɛtɔ so a ɔbɛte bi adi na sɛ amango dua yɛ kyinkyin deɛ hefa na wɔkɔ akɔtɔ na sɛ woka akyerɛ no nso a ɔse yɛnkɔ wiase nyinaa na yɛnkɔ wiase nyinaa deɛ ɛnna na mɛka kyerɛ wɔ sɛ sɛbe yɛkɔ wiase nyinaa wɔ ho nso me ne wɔkasa Kumawood ada wakɔsi dan no bi wɔnkran wakɔsi Kumawood TV no wakɔsi ne dan ne bi nso yɛka no sɛ tamale saa ha na ɛwɔ ana deɛ mɛka no meboa coronavirus yɛ tete nipa ada ne du asi fa Ghana so enti ɛyɛ adwuma wo ndwuma no a woyɛ no ɛna ɛso aba onyuma pa no ɛna ɛbɛso aba na meme nko a mesi hɔ yi sɛ ebia wo sɛ woyɛ doctor ana ebia mo manager wɔ hɔ yɛ Kumawood TV yɛ ne dia meboa na sɛ ebia ɔkɔbie bi wɔ baabi foforɔ a ana atakorade a ɛyɛ dan a hɔ no ɔno no wɔ ha ɔyɛ si wɔ sɛ yɛ manager na wokɔduru nkran a wobɛsa nyɛ obi a ɔwɔ hɔ yɛfrɛ no manager ɔhɔ no ɛna ɛhyɛ ne nsa na ɛno no saa no biribi a ɛwɔ hɔ nyinaa no ayɛ ɔno na wo bɔɔso no nsa mfiri ha no wo nkɔnkɔyɛ parents biara ɛwɔ nkrandeɛ na ɔde ama wɔ sɛ hwɛ so no ɛnti saa ba obi sɛ meyɛ Mallam matema so yɛyɛ ɛndɛ sɛ wo ana ebi a nyame tumi no wɔ wo so wontumi nya nyinaso anyina ana mede ha ama wɔ sɛ maasɔre dan ni wo kɔtena hɔ a ɛndɛ mede ma wo sɛ ɛyɛ wo asɔre ɛnyɛ meme nti sɛ nyame yɛ adom na ebi a wo a wosi hɔ no wo kae me sɛ me na mede asɔre dan na ama wo ebi a wanya bi wo ma me bi afan na mentimi nsɔre nkansa nka nkyerɛ atiefoɔ sɛ wo na wowɔ hɔ no na ndɛ me meba hɔ yɛmfiri baabi mɛhyia me ana chi no ana de meka what de meka rented now for one day ndɛ meba yes enti na adwuma na ayɛ no ayɛ na mentam pɛ sɛ mɛkɔ hɔ bebree na yɛkasa Mallam a deɛ bɛma wahunu Mallam mu difference no Mallam ɛstande kɔ Kristo mu as a evangelist Mallam ɛyɛ sampakani Mallam ɔyɛ teacherni Mallam ɔyɛ ɔkyerɛkyerɛfo sheik ɛyɛ obi a te sɛ pani bi a ɔdi mu ana ɔyɛ kronkron ana diifoɔ na yimi ɛstande kɔ Kristo mu te sɛ elder ana yɛka ne sɛ imam ɛyɛ sɔfo na imam yɛ sɔfo na Mallam yɛ teacher deɛ wunnim no na ɔbɛkyerɛ wo wɔn sɛbɛsɛbɛ wɔn teacher ni a wakyerɛ nkwala wi no mu da yes wɔn teacher ni a wakyerɛ nkwala tramon no wɔn teacher ni a wakyerɛ nkwala patashi ente sɛ yɛn a yɛgidi yɛ ho di sɛ yɛyɛ akronkron yɛdi nokware ma yɛ ho adenti na obi yɛ Mallam na obɛti obi ne maame ntam wɔde azam na bibi za na obɛti obi ne maame ntam adenti na obi yɛ diifoɔ na obɛti obi ne maame ntam
ana obi akonfo obeti obi ene ne maame ntam enti na oka se papa so oyewa sabe da bia ya na mewa ana me kase gime ya na makwa adwuma na so na ya na ya kase sabe me bisa ye nyina na nim de fom wo wiase nyina se ene wiase nyina a kristofom adifo wiase nyina nkramofo adifo ene wiase nyina konfo a omo so mo ya very powerful me bisa obi ya se hwan ene wa nim de ese ne nyankopon hwan ene wa nim de ese ne nyankopon akomchefo yi nyina ene fa na se bia ye wodin a wo hodin fo ye komchene Mohammed ene anabi Isa Yesu Moses Abraham omumu hwan ene wa nim de ese ne nyankopon enti se bi ni ho sa de nyankopon ni se maami wo ye bayifo ento se akwada yi maame ne enwo wonim anka aiwa mfa baye na wo anka wo ko pie pre maame bi keke chen kura na anka badesa manka wasai ne baye ne no de anwen ama wanyini enti saba na akwala na duru baabi na wotu no fo no mfa na se ebia papa me no kasai maame ne kwatia no a de obeka na se maame nye ana de meka wonte de meka na se otia na de obeya na se ne maame nye because de bia ya na meka se menim obi a no owo sika no wona na maame na aware obama no enti ne maame na ware obama no a me no wo kasai de bia onne oba no wonkran na yere wonkran oba na maame ho na watommo ana anwa na abai wati ne kamu oba odemmo na anwa ne bra na maame na ne maame se mempe wo hwe otie ne maame na se mempe wo hwe oyeye ya maame se mempe ne hwe de ba ya na se ono sa se na chiko ka kire na yere se na sofo bi aka kire se maame ne ye bayifo enti na asane de sa enti afi na se ba oyi ne babere ma no kunu no eyere no ono no sore a na wodi bibi bre maame na waje enti later no ayie bi baaye ana ne yere ka se kwame bra ana oba no mta ana se maame me de obanie na onna no eduru ba bi na bibi ba mo di akwahye ye ma no obai ana wa mama tiase se aye ya ka ne sen onisofo bi se wo ye baifo enti ne sofo abompa ye ede ono de ade bre wa wonje ana o si yo mate maso nyame shiraw say me baye akasa na me ka che wudi di se same na me ware wo de ma no se an enti na mama nti ase enti na maba no enti ma me wo de wo ye baifo ama ye ntutu ema wo ana o ka che se me baye no a me wo no eye no kore me ye baifo kasia pa ne no ne me baye ne betuma tutu sha baye no ana o sa dan o se ma ware wo a da bia obehunu so oba weekend so obedafi ha no odi abai wodi na chi na eba enti abasa nso na oba na obre me bibi na meji a ase me di me nyankopon ho few enti baye na aso oye no enne bisa no oba fi ha bia fi so ware wo be 10 years ni mba yo difference odi o maba mo buru nsia enti wono me na me kwasere wo
animudia me manfo nye bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo ma asofo nso no manya ma asorema akom obi wo amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko Mallam se bra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda oda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye afi no kon no ya na echi na daso ebia na ne tachere ma afi na ne tini mo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no Mallam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa o ba bi na wono ne kodaaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti Mallam se wo de abra oba bi o ho na wo de no aye den onu be ma hia pa na nso ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kira wo kwan no wo be hunu say abeye mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiru ene danta de bibo ano Mallam Mohammed Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena suko na ohaw eda oso no Mallam hwe na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na hwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri Nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mallam Mohammed Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern region eho ena Mallam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana obefre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw animudia me manfo nye bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo ma asofo nso no manya ma asorema akom obi wo amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko Mallam se bra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko right yes sign Emma Mwakwaba enfamra Ewiase ene Sunsum Nsem dwumadie a yede ebremo share so se numbers e busku ni nyina no Mallam Mohammed ne numbers ni na Mallam Mohammed numbers nti bomodin a na afi fabi na Nsem sabi awo bia no ofra ebenyamre na ye no wadi nkobo nse Mallam achire se ne ubo o ma be bi papa bi bayi a no ye careful bia na menum bienu yesu bambo ni bia ye odwama bia wo bo so na ede ohaw bia bere wo papa eho no kura na gime sa si ho so ase na ya se kasa no ye dan emba yiye de na me ka se obi se wo mame we mame bayefo we mame bayefo na me ye example de abi wo ho a ebeto yanim ana me ka ho asam de na mame ka no mame bia anaba o mame na nkasa na ware oba ade ama ne ba nto ware oba na de ma na ba no ne ba ne gitumu ana ware akwala na kama ayi ono ware bem oba na de ma na ba berema ana mo kotena nkran ana oba na de ono wo farase ya kumase ha oba na de owote se kumase ha nti owo kumase ha no ana ne ba ne frinkran ba no de oba foforo ade aba ade na chi ade aba enti odi na chi de ba yes enti mami tunufo a onfa enti afi ofrinkran ba na wato mo
ena nwa ade abra na ba na maame maame ne mpa maame ne so mpa ne hwe maame oye ya maame so mpa ne hwe ama akwala ye sore ye bra na babere ma ne sore ko ne difo ho ana o se be ya bosumi mianse ne me mama me hwe a wo mpa me chie na oje so one me sere na me ma ne bibia awanje difo ne hwe ya no ka kire ne sei denti ama wo maame enje wayi oniama wo de brana no o maame no oye bayifo na o maame ne kodwane ekuo na eduru bra o mo pese o mu kun enti sisi ya no sem wodi bibi maame ne no oje pa na cha se wasi yekun omonyaw maame ne so mpase wo be wusisi ya yi enti na wo de sa ndema na koma maame na onje de nyame ada de ati odi akire di fo no enti ampa boy ye kofi akọ kachire ne yere se ne maame ye bayefo de se ofiri akọ nkran ana o kachire ne yere se ne maame ye bayefo na nemo odi koma na maame nyina wonje no nyame na bie sofo bia ni amana kachire ne se akire mu akire no onim de enti ana maame nje ne ne amana enti o kasa akire no ana o so okay enti ne yere ne sugitumu etumu enti ne yere no mbom firi nkran ba te se kumase ha no de niam abra maame na maame na age na ne ba de bra na onye dakro de ayi bi ba krom ho ana akwala no ayi ne yere no ene nukuru na nyina ba yi to mo ba yi ni wie ye no ana ayi ne yere na frɛ nukunu maame ene be ma no no mo kɔ dem ana o se ma wo ana wo ware me de wo ma wo bai me bai de niam abra wa wonje no kware wo de wa fa me se wo ba ne me wo na ware be de ma wo ba berima na wo ba berima ye si ne difo ka kire na se wo ye bayefo na se enti na o ma wo niam a wonje no asame pie firi maame na no se aya no kware o se me ye bayefo aya no kware na baye na me ye no me bawe ana betuma tutu baye na firi me ho okay oba na baye de tutu baye firi o se kan onu atimi akwa ne difo na aka chense me ye bayefo no me baye na me ye na enu nie wo se me ana me ware wo de ma me baye ama mo tinkan hunu se me jiwudi ana ma me shira me gina ho ai ma mo shira wa ware ene me baye ntem na me baye o kasa o de ade ma me nje ye baye anya baye me baye firi nkran ye ba no de oba di me chiaba no ma ma tumi bayefo awonfa me so mentimi mefra won kan kira wo se de wo yir ukunu no oyene ni enti so ba no de niema ebra mentim behunu ayanwa na mo na no abayo na yi atofom mempe me yasa na mapaw menya me achi ana me se mempe enti baye na so me ye no so timi ja ma na odi o mo ba fie ha na de a me baye ne beko enti so wanti me anyai mana ofrin kraiba mana odom beda dem hane dia ane me baye ne dia wo ho enti ye woni ma ne bi wo ho a anya se maame ne ye bayefo wo akwala na waso ye den ana o ka bibia kire wa wo mfa enti se wontie dia maame ne waje me ye ba ko ana enti nka wo hwe otomo anwa ne niema na odi akoma na maame o se mempe wo se difo bi akoka ade na difo na hunu kan kire ne se no kware wu nie na wo no mba na wo de kofie ne ntina ma maame bufu ye ono de o ka chance maame ne ye bayefo ndie bia na obi kura no wo free na kura ta kwotran kran yes na obo abrabbo ni bi yes na afa de edi ninya yes na o de kwasha na maame na o de kwasha na maame be papa yes ni aba enti omo mutie unity afam no e wo kwawu atibie asikafo amantam no ma memfa me telephone number se no ento ho ma om na fe ne enko adwuma no so ankasa je Mallam Mohammed Spiritual and Herbal Center am wo kwawu atibie asikafo amantam the whole world Mallam Mohammed me Africa ni oba Africa so a Mallam Mohammed me Ghana ni oba Ghana so a Mallam Mohammed me Siremuni a oba kamu ma yeti kasentafo ana oba Ghana hanso so a baby bia ye was 16 regions na baby atani abade na so ye ababedua be 27 years ni e wo kwauman mo no eno ho na ye kwau atibie asikafo amantam e Eastern region kwauman mo
obi ho a ote nkoko a office nkoko no nkakwa hu okay nkoko no eye kwawu na yenye wo pepo no so ba bia Easter ba ya kase paragliding omutu fa wiem no eho ana Mallam Mohammed yedan ewo na monje telephone numbers no ma ba kwa ma mu da bia me kase se wo pe obi afiri na de a nipa wonim no ana wo de wade afiri no na wonim nipa na obe de wade afiri no yes enti Mallam Mohammed metina kwa ma mu anyenne 15 December 2020 ana menya 27 years ewo kwa ma mu enti se me yes adwuma ya na se me ndo me mpam na nanom nye o masase oh na se be gafra da bia me kase hwihwuma de e ko sorosoro enti Mallam Mohammed kwa ma mu ho ana me yeden ana metie 24/7 enti se sana tie de a Mallam Mohammed say je telephone numbers no me share se chenchena emmame ho ana brame ho ana say wugidie no ana obetumi atu gidie anamo atu anamo na yeden na bra ye de gidie anamo nti da bia me baha me nkwande Mallam D4 konfo dabi kro waria ebi so wanim ana na chapon ka say wonko obi afomu a wo se wonko na yeku afo na wuro bi die mu a ana hunu se wodi ana kura ebia wado 5 acres na wodi gwan krofo aso na de wado 50 acres so ye enti Mallam Mohammed se monje telephone number no na number na wo je no wo jiwi a na wa hwede nti a ama wo je number no ebeboa wo emua wo egu wo phone so ase wotime delete mane yeyi ana meboa enti je number no 0245 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 Mame fantua so prako 027 88 43 237 027 88 43 237 me numbers ni nyina wo WhatsApp wo hwe me wo email obetima send afa atibiamallam@yahoo.com atibiamallam@yahoo.com website na www.mallammohammed.com www.mallammohammed.com ana Facebook wo search Mallam Mohammed ana atibie Mallam a obenyame oko Google nso so na wo search ebia Google map no so na wo search atibie Mallam a ene so benyame Google map no so bibi biere hia obia no ene wo fra inshallah nyame ebeye yenim se yentimi mo bo ne ma ni nyina so nanso bi wo ha betia mo bo so eba adwuma semu a papa eho no wan na wo so oba wo nchen ya kasa adwuma sama wonim enna me kasa ye firi ba ko ne yakomi no na nipa wapomudin ho hia ese ne biribia yanko pomudin na so ansa na ye ko adwuma because enne obi store 1 week no mie anya se ne ma na anim oyare ana de me ka wo de me ka na ze enti Mallam Mohammed ka kire so obi wo ho a etwere yare de bia me bo etwere yare so etwere yare bia ye yare bone ese no obi a wabodam right because etwere yare na ekire obi a edidi na adwen enti se ya sane yare kora na yare na jaya still atiefo mo fa chame ogusu ye jimi kakra enti me ne wo kaso obi wo ho a wo yare etwere yare ya sane yare nso jimi no gusu wo ho ene wo ba enye etwere yare na ene wutu anamo ba Mallam so mere se cha adwen na ayeden ama de ya sane etwere yare na kwa ojidi se ya sane no ya sane wo no nso wo yesin adwen omra ene wo ba yen riskane adwen na no omama ye normal yes okay de me ka wat ya se say wadum ade na wa asa so a format na twi no me yes yes machine de da so ho yes ana de me ka wat ya na sane ma na ya adwuma obi ho yare ya so otojam aye ntemensa enya no kware Mallam so wode abra untimi wo ne ma wo so ka kire nya obi so ho so a etwere yare no dodo na afese otwawe ana na nupo huru a na kire se ye twere yare enya sa na tie etwere yare ni bi wo ho a ebase ya osode mu a
oyɛ sɛ otumi gyina wɔ sɛ yansa na ni so ayɛ dan ate no ɛno no wɔ hɔ ebi so wɔ hɔ so oyɛ opani ndɛ kyerɛ yare bebre ha mmerewafo no nkokorafoɔ ayɛ na dodo na de ahyɛ sɛ ɛyɛ yareɛ enti ɛno no ni ɛyɛ yareɛ na ɛno ɛyɛ kyerɛ yare na nipa adwen mba so pani no koduru nipa mu fa na watwa ahwɛ enti yɛ kasa na yareɛ we deɛ ɛwoduru nipa mu a na watwa ahwɛ ɛno no so ɛyɛ twere yareɛ sɛ deɛ meka wade ase ɛno ne saa no ɛyɛ twere yareɛ Mallam sɛ fa no bra da bia ɔtwa ahwɛ wie a yɛde no kɔ hospital na yɛde nsuo akɔsi ne so because watwa ahwɛ no ne home no tumi breki nti ne home no breki bɛyɛ 5 seconds koraa no a ɔwɔ sɛ nsuo dodo sɛ na ɔbɛhwere ne temperature no ɛbɛkɔ soro nti aba saa no a gye de nsuo yɛ dan ɛsi ne so Mallam sɛ sɛ yɛ saa bra obi so wɔ hɔ wabɔdam adwene nya adwuma wasai yɛde na kwa salam ya won paneɛ yɛyɛ ne bia nso still Mallam sɛ fa no bra ebi so wɔ hɔ so a me ne wo kasɛi ebi wɔ no problem ne nyinaa wɔ ne sɛ wakɔ no nom tramadol wi jot ne koke yi bi abɔfa na dwem na yɛahwɛ no a ɔkɔ secondary school anya saa ɔwie secondary school kɔ university pɛ no ɔbɛwie university aba fie no me ne wo kasɛ musieyɛ na ɔte mesɛ amusieyɛ ana ɔte nti amusieyɛ na ɔte no adan a ɔhɔ no ɔdɔ hɔ no ɔno anuduane di adwen no Mallam sɛ wode abɔmmɔden na fa no bra ebi so wɔ hɔ nso ɔsɛ Mallam no kɔre ne nyame no Mallam hɛ yɛatom yɛduro Mallam mensa wei Mallam mentimi nya ne hwee ahai Mallam mede akɔ yɛyi mpaneɛ saa Mallam ɛka kyerɛ wo sɛ wo a wotie me nnɛ na sɛ wo yare na wokɔ Mallam D4 kɔmfo hɔ ɔso oyi mpaneɛ ɛwɔ wo ho ɔboa ɔmutayi ana me sɛ yɛ magic mpaneɛ no mu yiri yɛ magic yes ɛyɛ magic ɛnyɛ yaresa ɛna ɔyɛ magic because oyi mpaneɛ no kyerɛ wo a aduro bi ɔde bɛma wo sɛ gye yuso no aduro no na ɛbɛyɛ adwuma na nyɛ mpaneɛ no because me ne wo kasa yi sɛ kasare wɔ na ketekete bukam 5 minutes ɛte sɛn yapa ana me boa 5 minutes ɛte sɛn nso kɔbrani abɛka kyerɛ wo sɛ oyi mpaneɛ ɛna nkɔkɔta kra ɛwɔ ha ɛyɛ magic nti saa nipa no ɔyɛ Mallam na D4 kɔmfoɔ ɔkɔte sɛ dwamu a na wahyɛ da ka sɛ yɛde kuku ahyɛ ha na waworo no ho ɔbɛtu fam hɔ na wayi kukuo ɔsɛ yɛbayi kukuo ɛyɛ n'adwen ɔde mu a mowɔ hɔ no nyina adwen de di agorɔ dabi ɛyɛ magic ɔne wɔkyaa mo yɛ yes aha ɛne nti na ma Hosea 4:6 ɔsɛ nimdeɛ a memamfoɔ ni bi ntiamoɔ no yera lack of knowledge my people perish yes because deɛ mekai no obi yɛ Kristo ni ɔyɛ kɔmfoɔ ɔyɛ kramoni ɔnyɛ abotre ntie mi ɔte Mallam Mohammed a wayi radio na firi hɔ TV na firi hɔ na bisa wo hwɛ sɛ da bia anada na yɛ kasa wa papa bi frɛ ka sɛ sɛ wote sɛ ebi ɔkwasea na wɔne ne tifie na da bia odi watam a ɛnyɛ sɛ ɔstati di watam na wɔsɛ ofiri hɔ nya abotre na gyina hɔ din dakoro ɔkwasea no obedi watam ama wɔhu no sɛ ayi ɔbɛbɔ weak point ama wɔhu sɛ sɛ deɛ meyɛ ikura sɛ na teɛ sinto bi wɔ hɔ ɔpɔn deɛ ɔka nyinaa no bo sɛ asɛm ka deɛ no korɛ ɛyɛ no korɛ sinto wɔ hɔ ɛwɔ sɛ woyɛ ne yie enti da biara nso so no sɛ wode ne frɛ ne tifie ne frɛ ni na wode ne tifie na sɛ da biara wo sɛ wɔmfa ne nyɛ hwee a da asɛm bɛba anadwo no wobɛkɔ akɔbisa na sɛ na nnora na wowɔ fie ha no wonte sɛ keke ɛkɔ so because n'ani afra na so nhyiɛ enti ne yɛwɔ nneɛma ne bebree na wɔ hɔ a da bia meka sɛ ɛwɔ sɛ yɛka nokware kyerɛ yɛ ho kɔwurani akɔ ɔsɛ yɛyi mpaneɛ yɛayi bi wɔ ha yɛayi wohu sɛ nnipa gyidie ebi wɔ hɔ a sɛ ɛyɛ ne ya no ɔyɛ saa so ɔyiyi nneɛma no a ne gyidie kyerɛ sɛ yɛayi nneɛma no nti no ɔno a no ho tumi dwo no sɛ fam enti ɔkɔduru firifiri wɔ mu iki kɔ sɛ paneɛ no asa yɛ me ya ana deɛ meka wote deɛ meka ɛte sɛ bia me ne wo kasa yi woyɛ mu bom nso wonte enti sɛ aba na wonum nsuo na wodidi sɛ biribi atwiw me ne mu a woadwen hyeso nti no wobɛte sɛ da bia woyɛ mu bom ɛna mekɔtɔ number 10 liver shot mekɔtɔ wobɛtɔ nduro sa na bɛyɛ overdose na akum enti na obi ka kyerɛ sɛ ɔyi mpane ana me sɛ bisa kuafoɔ
why na de be wo no just pania kitikiti ka ewom obetimi no bia ba be yi dado what say wo widie no ade dado no wo mu papa se ka wo ade enche okra ka obewu eya adwene okay enso wo be ka no eye eno na nkrofo dididie because say ya to waduru a eno nie say ya to waduru a de ma aduro no eno nie say ya to waduru no moja na enam no obi o te say wo no obekasa ya pane moja na wose moja na nantintin ni mu enti moja na ntimi nante na moja na da na break pa enti break a enko ma no na hono na won enti eno na say ya dutu wo ba na ye saw yare na ye ma wadu na ye saw yare a wo ba hono system moja ni nyina timi na na nante a woso no me ho atome okay ana de me ka wonte de me kana se wo se me ho atome nso ade no e wo se moja na nya kwan ko nti obi odine na nsifo mu a wo se mi wo moja ni ntimi nko ni verse ni mo sisi asisi nti break pa na aha ntimi nko no na kaw nti katontom amene wo kase ye wo mmoa mo ka ye wo ntumua tumua betimi aka wo ha anum moja nso wonte ye wo tontom so nam so no no ware enti oka na ekoduru ntimu ho a mfinifin wo twe ntinti ni ntimi moja ni ntimi nkontino wote sa kaw okaw na wabọ enti sani ma we wuni mu a wontimi nkaso be sa obi yare enti de be yare se magic ni ama kobra ni edi ni gidi ama Mallam 10 years ni ne honto na da na la suko odene gidi ama di for 10 years ni ne honto na da de bi o se hewurade ani se nyame ko mo fa de boa ontone na sabe gafro bi wu a wo se hwe na se obi wu no wo se hwe na se enti wan fe ne se obede no enti ho go so no de ba ho enti wo ka tire ne say what Mallam be na di for be na baba betena ha sister wo yare a wo ba 2 years me de ba sa wo yare fast track wo de sa na me bi za ono wo se wo ba instant me sa wo yare am wo ko nso wo ko ho pa wa ka tire wo se di de bia wo ba sore wo ba sore so to collection nyame ani be so nyame ofa wo be no collection say ye na juma enti Mallam e ka tire wo se me de me sami Mallam Mohammed ho na wonya gidie se wo be ba bra konfo bi a wotimi ko difo bi a wotimi ko na e wase ya yetu anamo no ye ma ye ni da ho obi o se awo na ye ne problem wo ya onya awo awo na ye ne problem no enne sebe anka ye ka no kware a e pa anka obi ani ho anka obesore se ko difo ho se me ko pa awo no yes because o ko duru difo ho a awo na wo pa no o se Yesu di mu Yesu ma oba o ma okunu Yesu nso ba asase so wa meware wa mewo wa menyim oba enti Yesu fa ho me ne wa wo ho asam o sa ebia na wa anye bi na enti wo me ne o kase wo no wo yire e ka cho so mpene mo no wonda wo betime akọ kire Roman father say wo yire so mpene mo no wonda enti no nkasa nkire no ono onimodie ho asam me wo se ne bukum bukum enti ye woni ma ne bi wo ho a da bia me kasa ade a ye komhye ni Mohammed obeye ye no Yesu ontimi ye ade a Yesu beye ye no ye komhye ni Mohammed ontimi ye ade nso Moses beye ye no Yesu ontimi ye ade Abraham beye ye bubu abosom no ayi Moses nso ontimi ye dan enye nti so no bia ne na adwuma eno e wogidie anya me gidie wo Bible mu ene wo Quran mu because da bia ya na me kase sabi komhyefo mo ba sa so no omo ye baako 1444 1444 no adentia o ka se anabi Suhaib ye friend Jethro ono na hwe Moses epoma na so adena wan ka se Yesu nkore so adena wan ka se Abraham nkore so ana wedi me hawo adena wan ka se mo bia nkore no so o se Jethro anabi Suhaib ye friend Sebu ono ana nkore Moses epoma na so ente so no na nkɔhwɛ so a na ne wo bɛka kyerɛ me sɛ Yesu na kɔhwɛ Yesu betimi akɔhwɛ Moses poma no so a wo nim de ase ne Yankobon o ko ka sɛ Yakob hye ne Mohammed betimi akɔhwɛ Moses poma no so a wo nim de ase ne Yankobon to bia ne le suno bia ne de me bisa o sɛ yafu yare a na obi ne yam keka no na o ka kyerɛ Yesu sɛ magya mpa kyɛw me brɛboa me
yesu sa na yare no ne yefunu yare no moses sabi nsankyerani oyeye obi oyefo yare osana na yakom hye ne Mohammed osabi anya yesu ayi yesu obi otini frafo nani no kire me say why na asa tini frafo nani na sese nya gidie aya ya kasi gidie na wo benya na ne obi a wo befa no so because say be a sabatie for monfanchame ma fom nana asante hino osetutu ana muka ne say otumfo osetutu na me ma fom no a enti ma fom no na se me gitum se ma fom a e wo se me kofa na hemfo no bi so okay ana de me kana me boa me yede because before wom me yede na makotumfo ani oda asam na me bisa enti na me ne wo kasa no gidie ne de wo na gidie na won esono bia because ye wo bia ye frese John to ahene ye wo bi ho a ye se rampehene ye wo bi ho a o se ye nkoso hene ye wo bi ho a o se ye se na do Yesu mankwa ye na obetima de adontehene akoma na enti ade na obekase gidie enti no o ye adontehene o sabe ye atwafo hene wodi asam na me bisa emu da ho enti okay asori akoye wo sofo ho sofo na wo no elda wo ho enti obetimi afa elda na chenchena so na ye sofo odi asam na me bisa na obekase me nya gidie enti no elda na ye sofo na nkaso onye sofo because me wo gidie e wo elda no muntu na ye sofo anya sa na adwuma na tie enti asono bia ne na adwuma enti na me ka cho so bi wo bubugu ho stroke wo bubugu so many years why so wo ye gidi ni a wo ginyamedi why na bubugu ho aye ye kom se ni Mohammed sallallahu alaihi wasallam ono ana na mo ye dai omo moldi no tie ana mo de dado wuo mu ana mo de ko she na bulam enti na bulan so no mo de ko she ye no ene na ye kom se ni Mohammed omo sama no no mo ya oyare obubugu ho so many years ye kom se ni Mohammed onya hoto ye bia bompa ye bibia nye nyankopon soma malaika Jibril anne Christopher mo frene Angel Gabriel Angel Gabriel no ono ana nyame soma na odane ne hunipa ana oba ye beka kire ye komhye ni Mohammed na suafo na say ansuo na wa bula no mo hwe nsuo ni nyina mfirim enti omo hwe nsuo ni nyina mfirim no mo ko hu statue no oso mo yimbrantie yi baaye no ana mo hu no dadoa ebubo statue no mo oso mo nso mo ntwe enti eso mo ne ye twe a ne ye komhye ni Mohammed ne wakam agye mi wu ahon na man yankopon de kula uzu bleben nas kula uzu bleben falke ede baaye enti na me ne wakasai se wo gidie na obi atorumumu ana obi wo yawumu na wo kan kula uzu bleben nas ne kula uzu bleben falke na wo tinta so mi ansa na o de kana kuma se wo wum pofiri kula na obesa bie nani me na me ka kirawo enti bisara se nne imams ena Mallam fo hwan nanim nti obeye dai de obenim so nanam mere no kokoto bosom ena ode sayare enti nne no ye wo kremoni bi oho ya fra na Mallam no ye no obeye bibia mo bekase ye komhye ni Mohammed dimu nso me ka kire se obeko konfo bi fie na bosom ne bi oho ya fra na kramo na bosom ne bi oho ya fra na Mohammed yesa wo obeko konfo fie owo abosom yes o se ne bosom we oye Kristoni ne din di Jesus enti me no ka se difo kokoje sa Jesus no e de ne ba fie na wo ko asore ho na obo Jesus a me ka kire se nye Jesus na wo gini di wo kuma mu no eno ne din no obo ama ba honhom be Jesus eno obo yes honhom be Jesus omo ya so fa na da bia na me ka se eno obi asoro se Yesu moja o kanya Yesu moja wa he enti se Yesu moja no sabi obi kuma agbo aketena kura se ne moja ye adwuma wo de asem na me bisa ana konfo na wo bosom no wo no ho a o so de Yesu no so de ne ye bibia ye adwuma enti na nyame ka se sum ne han nya pe eni kabia enti sum ne han eni kabia no ade enti na nne me no ka so bi ye sofo obi ye Kristoni oye MP obi anim so de ne ho akodwo ne lodge Ekot Christopher nka ho asam lodge Ekot and I mo kana say any ayi
tumu ebe yi nyina odi no hwa kodwane yenka ho asam enso yesore yeso konfo ye kwasea enti wonim se da bia na meka se asa yeyi a yesfre ho se gidifo no yadane ye ho abo apan wonim apan apan uko kuma se homo ho enyinu jo mutu bebre yes enti ono osendua ho a oso no odunso gu nyankopon so obedwunso be wie ne no no ankasa ho afo enti nyame ma ye hu na se Ghana ha konfo ne ye dodo san enti o hawa na kristofo ne nkrambofo wo no sa hawo na akonfo wo ana odi asam na me bisa nyankopon se ye de kwasi asam na ye dome ye ya ho o kristoni difo pa owura na sore dem o shampamoa enso koto konfo ni ma na wayi ne mpamoa me bisa wa hwese bisa wo ho hwe enti da bia no ye woni ema ne bi wo ho a papa o ka no ebe ya dense nipa na wo be fa adwen na wo so odwene ho ekwa akiri enti se wo dwene ho ekwa akiri a ana obehu no ade ne nyina amu no kware na nka nya sa sabe gafra obi wo fa blood o se me bompa ya ma wa wo fa blood no ana ese ko ba nyam de a anka hu hia se obekọ hospital bi difo hey Jesus na wa what ho wa wona to dabi fablo do hoyi menu kase ye wa kwa wo ho ne na dro ye ye de manwa menu kase tino fablo do no be na ne kakra na be ka kituwa bi na kola timia dawo yam ho ama wa wono nti wo ko ne ye koye wo operation a fablo do no eye oba na wode ne dendenden te say gizzard akoko tai no nti doctor ne operation obe ya to atwene enti na ma ye tikina ya so won yadai wo biom enti ya fablo problem na Mallam say bra oba bi wo onam o se Mallam promise him fail Mallam mini mbemma muamua ye muame Mallam se wo ye oba na wonam a wo hia mbemma hwa ehia no te say sana mbe describe a kira ma ye ho a te say spray perfume spray ya yibi no te say wo the perfume go ho o temba yes yes wow yes enti no wo ye oba na wonam a waso nya mbemma hwa enti oba bi onya mbemma hwa bia no obehia minister obehia MP obehia Mallam obehia difo obehia konfo obehia mberima titiri nso phone animu paya screen kura no on ya maw ibukwase yes yesu bi keke enti Mallam e ka kire wo se wo ye oba hwe bema wo ni mema bembrade tan kosi hwe wo ye oba wo nim se wo ho nya fede na oba we wo ho ofesene no adenti na hwe ba bia na mo otu wo de ugu so te ho ebi tani so da wo yes obetu Mallam sebra ana wiase nye bemma biara ana wo oba wo se wo ne da anya be bia na da be nye bemma biara da be tuasi ya so oba no bia na wo wa ni kwa wo ne be matiti ada ana da be anya bemma tietia o wo se ye wade bi wo ho a e bia se Mike example anya wo oh nya be te se bia wo amene wo kasai no wo ne bemma bia bre wo no oba bia bre eduru ba bi ne wo so wo mpa oba no no oba no buafu no de no choye de atwifom se wo se Mike bre me no wa bre enne wo jame wo se wo mpeme bia ma amenya wo hwe se Mike wa bre boy se wo yie da ko se wiase besai wo atwi ne to no wa dome wana no me we enti mayo mo wa adwuma mo hai oba biara wo besi ne pa wo ne bede biara no o wo HIV a wo de ama no gonorrhea wo de ama no no me ana wo de ama na wo fama ne o wajibi enti wo de no me ana ma no bisa wo se sa oba no de no be ye wo so no ba na dome wo so wonya ware papa ware da ko sisi wiase besai enti wo no so ba no koda ye no wanya no me no so be chi so nya ware papa ware na sana adele hu yes anything ya nama ya fa pre yes enyo da bia na me kase obi ono mo joto bia wa no mo joto anchare a wo hu se ne sa ye tuntum na krepa ana de me wade ade enti mo na wo so wugu so no mo no so na elodi enti na ma me kase onipa biara wo na masase so a wo hia protection and favor wo hia bible ana numunyam na bible na numunyam no kwan be na wo so wo fa so bible na numunyam no ye wo spirit akwan ana e wo nyame akwan obi ho be ko no wa ma okawa wa ma wade o se ye se ana bia obi ho se han fa ho be hye mensa
Mallam biara na difo bia konfo bi obekasa fa ho be hye nansa no hwe ne yie onye nyankopon na wo de ho akwahye nansa oh de obekọ beka kire wo se fa ho beja no me de me ho ja hwan na fa onwuma na o ma beja dabi eno aya spirit dabi eno na aya spirit ya esum ne han eni twaka enti wo na wo akwa na wo so wo de wo mba akwahye wo de wo mba akwaja no hunu se ono ye honhom na amane eni nti na ma ode wo ahye tumi ne sa tumi ne bejewo na o chena ondi mra na so biem ye tumi na obeje wana onyew enti se sa na tie dia Mallam Mohammed say e was so ba ne ye kire wo nyame akwan obi wo ho me ne wo kasai o yo kristoni o si asore dem se kimu a wo si asore dem no me o anka bisa ho se wo no ba da ho atiefo mu nyina mu ntiemi wo no ba da mpa so na mo be hia adwe wo mu nyina mu tirimu se yebeda yebegie ni meboa adenti na wo nanti afiri ho eko wura asole dem so ko so nyame ehon na wo kai se ai rekademeka ya kra bu me kwasea adamu kra no ono nyame betua ne ka da moment na nyankopon na kira wo se dem ho na wo aba be wura no ono ne suma wo sum ne nyina no ompe wo nhira uhu oba o panade na obe o da kra na wagi ntini so se ono na wo pe no o plan den ana de me kan me bua na adenti na wo ko wura nyame fie na wo kai se we na yame data mo no obi akramoni onya yalo wala wie hohoro no de Allahu akbar o krasa la wie pa adwe wo ne tirim salifu de meka adamu de meka yakubu amina say de meka what ya say enti wo be ya sala ne be wie na nka wan ya sala kura nka ye inshirani enti ya kase bible a obi yo kristoni o say enti no wo yo kristoni eni ho kwan say wo be wura nyame fie na wo be dwene ho say we aya ubone hono aya konkromia ananye yawo anya wono na kase bronsama wiawo ente hono na kire nti papa kire me bisa wa ya say woni me se kro na nye wo yo gide ni adenti na biribia babia wasi dan ya wia na ko wura wo de mo a na me ne wo kase no nkrofo de ne mama wo se jefato ho nti ya ba che krofo na ya ba che wana ya ncho meka ho ade wo de mo ho ye business ho ade na nyankopon nyame fie o ba ba som no kumakan anya lafenta anya mpaboa anya atade a wato anya onufu na wapepe anya no nyame no wo som no wo kuma mu wo no kwarem ente se wo som no wo no kwarem a wo ko wura nyame fie afi na wo kai ya o kai se we ye bayefo instant ho na no hono se nyame wo bompa ya 1000 enya adwuma aba fa numbers no tuja bi o mu ti o unity 87.7 FM no aba numbers no ana odi betu dwa no me numbers ni ne so no numbers no go screen ani telephone nyina no e dia hwe free bi Ewiase ba bia no aba numbers phone nyina no e dey go screen ani no WhatsApp la ne de yedi nkomo yi e bia na WhatsApp bu sebi wa bi nche bia e na adwen nche be fa so na otumi e de aba na numbers egu ase nyina de aba number mo amutie radio no munye papa number no me numbers ni ne ayo 024 66 47 247 024 66 47 247 and 027 88 43 237 027 88 43 237 na me family mom na brepamu no we de nyina numbers na ya4 de go screen so ni nyina aye me numbers WhatsApp no aye 0202668464 ebi ana yedi ko wa jinse bia betimi e de aba na numbers e de to join numbers e go screen no yedi ko mo yekura no obetimi afre ofra efa na yetimi ene wo edi nkomo papa ko so yare ahodo nyina de odi kanka ya ko be ka ho ene de bia won tiya mo so kura no o se oba o bo emma o so nya be mehwa na be man so onya ma hwa na o kwa ware a o tiya kwa ware pa amana tumi aboa o amana tumi yesu yi papa to asoma me enti de na me go so ameka no se woni me ma hwa oba na obebre
enti enna me ka se wo de hia wo no bra wo ye oba wo so nya mema hwa wo ye berima wo so nya ma hwa bema biero ni ma hwa bia no obenya oba one ne beda obebere oba no ho eduru so obeware pa oba na se mempene enti se wo de anu na che wo hwe wo bekum wiase ma nyina so na ehwe no ana wo ni bi obi so ho so wa wo nkwala na wa wo mo no wa wo kwala ne nante oda fom 10 years ni akwala ne nante Mallam say inshallah mambade na fa na bra kwa atibie asikafo amantam obi ho sa kwala na Mallam ono kasa odi agora kama na yare bo na kakra wi afi wadane mumu ontimi nkasa biem Mallam say bra kwa atibie asikafo amantam wasa Mallam ye se menyimo a na nyesa na sai mitimi fa yefu no correct 3 months 6 months na mapon kwala no Mallam se wo de bra Mallam na kware ma wo baako na bema mako ware ne bema we oye nso wo ma Mallam se bra ebi o ho wo bema no wo ba no wo baako correct se wo baako nso wo problem what the can wo de wo as a problem bi wo ho problem no wo ho so be ha chiri enti problem na wo ho ni oba ni bi wo ho a oni bema na wo afa de ohwe bema na o se mempe no wonya me size and the work on your size no bema na so sore se me se wo se wo ware me pa dia obe ware na wo de wo da ja kwala we na be ya me ba man ko se no mu man ko esa di ade na man ko na sabe gafra e ma doso baba di wo se wo mpa man ko fo be ba sabe gafra ana me ka sei denti na ye ka kire ye ho sei ye nsom nyame me obi a wo pa som nyame wo nsom nyame nyankopɔ ne amfa na ho timu da no obebu atan dan duru ha ana obebu atan na se papa me ne wo ka sei wo school fees oba yinti wo anko school fees nyina wo de abo oba ya mana kwa wie ye no obaka cha so secondary school na wo wie ye wono na wie university wo a obebene yes yemfa kaza de makaza de ni de sia na yemfa ma no enti neno me ne wo kasenti abanne na mani bi ho ada no mo so no me yetiti omo no osoro sa ya bayefo nso ya ne ye hwa inshu da ne ho nipa bakrum dua da ne ho nipa bakrum bosum da ne ho nipa bakrum enti wo ba no se su ne da ne ho nipa bakrum no ba no besi wo pena wo pena so na wo na da se su na nyoda ma anaju bia wo beda bia no do kra ne na mo nsuo mu enti obekọ Mallam D4 konfo no oso ukra firi nsuo mu nsuo na de bo nipa say the Bible no Quran kire oso firi notiemu na obesa akọ one day say de meka what de meka na enti Mallam Mohammed e ka kire wo a wotie me say de hia na say to na mo na bra kwa atibi asikafo amantam ebi o say spiritual marriage Mallam mbede bia na honhom ne me da Mallam se nkasa Mallam sana metia pa ye de atome so se me ye baifo nso Mallam menye bia Mallam se wo de nkasa tuanamo na bra kwa atibi asikafo amantam mene wo gusu kaso se Mallam me ye businessman Mallam me ye business me ye store Mallam me ye gold ajuma Mallam enkoso terana wai de bia na me kase sabi ye komsheni Mohammed sallallahu alaihi wasallam onye businessman onye sikani Yesu onye businessman onye sikani ana meka na Abraham onye businessman onye sikani ayi Moses onye businessman onye sikani enti obi obeka kire wo se odi Yesu di mu o business e bekoso woduma sini hu no korbia ni because yan ye wo bia na nyankopon e sheda di sikan kasa ma na so onye sikani ono ana ye friend garuna ono pe ana nyankopon abo na so ono pe na ye sikani na ono no meka be wie no obehu na se ebe problem na me amfa me ho wo se Moses ena ye obi okodi mransam du no de bae Moses no kodi mransam du no bae no ana obeka kire garuna se wo ana wo pe ana wiase nyina nya me di sika ma wo se wo ana wonye sikani enti wo ana wonye sikani no ana nyame de bae se ye som no nhyira wom ye ya papa nhyira wom ye ya doye nhyira wom na ye sika na nkasa na ye japade na ya no ye yi hu tutusu dudu
ɛno so wobɛsanya saa sika no ho so ho inhyira okay enti obɛka kyerɛ garuna no garuna gyitu mu ana Moses no mo brɛ so no yenye tutusu dudu ɛwa ɛmfa ma asɔre ɛmfa nya asɔre adwuma dabe yɛgyegye tutusu dudu no ebi twa bɔɔdeɛ ebi de akɔkɔkɔ ebi de wekɔ ebi de sikakɔ ebi de wekɔ a ɔmo akɔsi dan wɔ kuro no to enti yɛgyegye saa tutusu dudu no ne saa nneɛma no nyinaa aburo ɛne nneɛma no kɔgu hɔ a enti edi bɛyɛ 3 days a na ɔmo ahwɛ homɔborɔwɔfoɔ no ɔno ɔmo ni bi nyanka no na ɔmo afa saa nneɛma no akɔkyekyɛ ama ɔmo ɛne de asesa sɛ ɛnna megu so a mekan enti afei baasa no ana ɔmo kyerɛ garuna so okay wate ana ɔfrɛ n'adwumayɛfoɔ ɛsɛ ɔmo nkɔ calculate ne sika no sɛ yɛ 10 million yɛnyi 1 million ɛyɛ 20 million ɛyɛ 100 million yɛnyi 10 million enti me ne wo ka sɛ garuna kɔkyerɛ n'adwumayɛfoɔ no wonim so years dodo a ɔmo de calculate sika no ɔmo de 15 years ɔmo ne sika wɔ no yes ansa na ɔmo calculate ne nyina enti the whole world yɛka sɛ yɛbɛ calculate the whole world sika say 5 years kura betuma calculate enru enti garuna sika na owo no besi nne no ye ka wiase nyina sika bomu a enru garuna sika no mu 5% wiase japade no sika no nyina ye ton a enru garuna sika mu 5% enti no omoko yi e mo calculate ni nyina na fe garuna hwe no ne sika obeyi akoye tutusu dudu no sika no so me ye ka ni bre a sika ni timi bopa me ye ku obi efiri tete anya nne enne ye ka se gay loot hwan efiri dada because anabi swali aye wode ma memfa we ne mbra anya sa mbasa sefte ko wura enti bra aye omo sese ba kire garuna no garuna so Moses de nyansa kwan age ne sika enti Moses garuna eko ayi ehyewe fo ho ahyewe ne wo ho fritetete okay enti garuna ko ahyewe ni ono wo krom ho ko ka kire ahyewe ni ne sei opeso ma na adwuma no nim na no se dabe o se me na sika ni afre me garuna sika ahyewe ni na ni giye afi se bia oba be ye ne ho adwuma ana o se dabe me mba se me ne wo bedaw ma ye adwuma ha wonim obi a yefre no Moses o se dabe matini din na me nim no o se sei wati Moses din woni mo no ana o se oba yo yi woni sika nti na mabubu ahyawe na me be ma wo sika okay me be ma wa twantro to Moses so se ono wa da ma na nyemo nti wo twa santro na me ma wo sika wotie ni me ma wo sika nti sika me de be ma wo no wo be di sa ensada oba ne gitu mo ama garuna ko fie ko bodwa kase ama mo frɛ Moses se Moses yɛ dan emra enti ombeka nyame asam enti ma Moses ani giya obi o ka nyame asam obre na fe de ye invite ne so no ambeka ana wo ne de mekara enti se bi asabi o wo ha na wo pe MPs any minister se wo be yo interview no mama na fe de dakoro de ma fra ba ya 5 say ye ba Kumawood ba ye program awase wo gene ho agenda bi ho enti no omubo oja no ana Moses koye ana na garuna ete na kunya so sei na kunya no eye gold akunya ne che ne bibia no watch bibia ye gold enti garuna te ho sei ya ana Moses ebaye dom no doso ana Moses e kanya me asam enti Moses e kanya me asam sa nto ho ana garuna bisa sei aha Moses ye boni ben ana obi a ye twaniti ana oh ope boni obi a ye twaniti o se ai o se se wo yere na ukobo adwaman a ye twa oti na no hye tienio wo yere na ukobo adwaman ye twa oti se wonni yere na ukobo adwaman a ye bo achi ma 100 na ya dana wo yam abo na 100 ana se ko musa de ba sabri se de me what de me kana se guso ho na nya twompeso me nkumnya sisi akra school kra ya se ye mo aba etenne na mankola na sai nto no mu wi kra na teacher ntimenti ya no right na de na eko enti ya the right and the gaba right de na eko so enti e beduru babe ya ba sa ka so okay wi ase nyina yenkan ye hia country we ya ye hia nipa 50 omo makan nyina yenku omo ana so beba
enti afa baasa no ana Moses e kanyam yasam no o kasa ana se sa na wo kase o wo yere na wo adwaman ye twa otidi a wo Moses so wo yere na wo abo adwaman oto mo nkyene ababia bahase wo Moses ene na adam wanyem no nti wo wasi ye twa oti o se me prince ana Moses se yan oba no wahe o so oba no mo fro oba no bae ana Moses se wo yasama na wa adam ma nyem enye no na hia me bisa wo one word ma me answer me Moses wo hu me dana oba no gina ho me Moses wo hu me dana oba no gina ho me Moses wo hu me dana hwa was wonyankopon na asase kronkron so a wo gina wo hu me da oba no gina ho ana sikani ne ka kire oba no ma me kan anya wo na wo ka se ono wa da ma na nyemo asama be pia free oba no se o se ma Moses minimo wo da na mi huhu no wunyo obi a wase me twantro ya dan eto so o te sei onyo bi o se twantro en me kire wo de ntia ma obi twantro to obi so a wo ba me nche ya mayi ho adwuma ma obi o twantro to bi so yes yende de koso pa o ana me kire no obi twantro to so na onim se ntro Mallam se ntentem so obi yes kwanya kira sama to bi so oh me se nkasa wo de bra ene na me ka no obi ankokọ ware twantro to so ma na ware na bọ no me se wo de bra ne bebu abrochire entro bi ye twa to no so ye akola no muwa no me se bra se adwuma bia na me ka kire wo se yai sabe utu mira na wa kire sie na nya se wo ya Mallam enkawa bansere wo sara wo se wo ya Mallam ana nkire Mallam agro ne fom agro no ene fom ye se do man the body man the engine hwan ana ni mu ngoma a wonam krom osubuk hwan na ni mu ngoma wonam krom osubuk osubuk ya fra so wabodam enti woni mu ngoma e shotrim enti ana Moses bisa guy no se da be mennim woda na sikani we ana ka kire me se mentwan tronto so se wona me adama wangemme enti me kasa na obeba me sika mbedi sa nsada enti ho no korne nyame anim Moses bufu ye kasa Moses so na opododo Moses bufu yiye ana man nsa so kire Nyankopon ono so pen ni pa ono Nyankopon kasa direct nto man nsa so kire Nyankopon no sufre na Nyankopon ana Nyankopon ka kire Moses say enti sikani we ntro twato so no niemo ho ye de na me ya na ma minkunu ma wana Moses se dabi Nyankopon ukunu mamia wa obesa ba bebu atan o se sen obesa bebu atan se ukunu mamia wan kasa na obesa bebu mi atan enti me de me mpese obekunu me pese o masikani we ommim enwura asase ase enkosi atimuda ampa garo na tina kunyamu a o he ya na osifom emmem garo na emmem ekofom ommem no sonko timi ka se Nyankopon hu no mo banka nyame de kye no na ono opaga Moses achaw ono oyedai opa Moses achaw nti Moses achaw opa no nyame so na se onwura fom nti ampa garo no ne firi na kunya no so wura fom emmem ye ama sase hata na so sase na hata na so no ana Nyankopon bisa Moses ye ni sika na menhira so ma wana Moses ka se me mpani sika no wo hira ni sika yi so mamia aye obaba eni berima baba ye o ma dwense ni sika ni nti ana mame mane mem kwa asasim mo ne na japade ni nyina mem ana Nyankopon ma garuna esika ni nyina na japade na mem ko fom onim garuna japade onim ni sika en na ye gold skoko yes en na ye gold sika koko no garuna japade ni sika no en na ye gold enti me no kaso bi o so gold ya spread anya so ya spread Nyankopon na mane meme wura asase ase enti me no nwan na obekunu o se sabe babia Nyankopon nipa etoto no momane no oye no nkwan no hona burasam toto momane burasam no be fast spread akoya kumunwan aya ma obenya gold no burasam no be forso akwaje gold no abrɛw na wodi enti ana ma obenya gold no ende obi anya gold pa ende naskavete be 50 ni nyina ahye obi anya gold anya sika ne dan ya wasi nyina nda watonton ni nyina manasa eno yes eno ayo spread akwan enti Mallam Mohammed say se o pese wonya gold na wonya gold no how bia ma
bra na me kyerɛ efiri nyankopɔn na me kyerɛ Moses na mo magaru na ngina ba bi ogena no gold no ubetu benya gold saa ende gold wura buo mu obetu buo no ko hunu gold a ewo buo no ho wonte ase enam se nyankopɔn na se emmem wura fom nti no o memo a oduru buo no so pa na buo na ma na kwan na o mem nti obi o too good bra akwaya prospect no anka ye ba yeso ko onya bi bra e ma ne ko twadwan na sa ende ubetimi aye na ehyawara ensuzo ndi da bia me kaso obi tin no te dan mu oso be mo kwesi abansoro ono nkira abansoro so tena enti adwuma bia na wose ye kire wo ma wote ase enti wo ba magina nyame akwan ana obi e businessman garuna na those time no okono store truck ana odetwe keys no e de kono store ni pantimi so na store no enti wo store na wo disika kwahye na agu business a wo disika hye na agu no Mallam Mohammed sebra mbe gira garuna dimu me ne wo kase store no wo be bie bisa ana wo company no wo be bie aka ho afibia 27 years ko man mu anya se me ya me wo 27 me mabro so na so no da be se wo se wo ka so ka 27 years o be face me wo 27 years na ya se do man the body man the engine Mallam Mohammed me ba ko man mu 27 years na betra ho me ni ahye wo ba biara ko man mu na me wo obi so o ba me nchen a o se Mallam me kwan ne ware me pese wo kire me sika na fabra ye nya adwuma sa da bia me kase wo ko hospital ana Herbal fo mo bo mu ndro dawuro ana konfo ana hwan na wo Freddy fo Mallam konfo oso wo ba fasika se bra oboa wo yazan o wa for the intia Dabio ayantro na sabi gafra dabia me kase wo yare na wo ndro hospital doctor no on check wa obeye de hu ka obebo enti Mallam se wan kasa na buo ho bra because se me catch us for 20 million bra na obeduru me ncha na me nim se 20 million wo ho a enti magimi se wo di 20 million be kwa na obeje enti abasa nya Mallam na aji usika anya di fo na konfo no wo na wagimi ana waji usika enti eduru ba bi a me no kase me no crofort me ko phone so te se me no mo ontakwa no kinkin aji me kire ne sika on famra na makate no Mallam fo doso frebi obeka to se fabra hona wo be hu no se ano na ya de je besia no anye no na ye de tuya right abusia ano ya de je besia no anye no na ye de etua ye ne Mallam Mohammed na edin komo on Ewiase ene Sunsum Nsem dwumadie WhatsApp line 0202668464 numbers e screen ni nyina no Mallam Mohammed the numbers you go so edin komo ofre o asembusa bi anase ebi a opa kwantse bi a ofra ebenyamre na etumi e de amount 0246 647 247 0246 647 247 0245 771 801 0245 771 801 ofra ebenyamre na ajo so na yede wo edi komo kwaw atibie eskafo amantem Eastern region mo wo Kumase Ashanti region mo Bonahafo mo Northern region Western region oba udru Kumase a ofa ka so nkokọ udru nkokọ a ko watibie taxes ene toto esiwo fro udru ko watibie a wo se ode nkokọ ha wo don kaso ko Mallam Mohammed ho onya dru ha onya ka Mallam Mohammed obia na udru ko watibie wayira kura no bo se radio station fe bi esikwa no unity 87.7 FM Mallam dia metra ya me kan na Mallam ntiase ba me kan se obi otena ba bi enfie du no nson aye adwuma abie radio station amanfo ya so mfaso enya wo ere obebu wo enne ana wotena visa nkwa bu nkrofo a e ka radio station kwa na ba na no amanfo kotwa wachi a omkodwo musika enu nti ebia na wo ehia ye bobo so yi enya dan ya ba akubi udie wo mu a bomoden na efre Mallam number no na afi to na moko na etumi emwa ye ntwa ye ho emra ye ba diaka ye de beto aso Osi animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo o ma asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chi no
wa ya stroke no enko Mallam sebra ya adwuma memene da okay kwesi da edwo da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya adwuma na efie da wo beto me yawa so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on 90 da woda fom obi so ho wa akwala na no iso nsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi enwo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no Mallam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti Mallam se wodi abra oba bi ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ kwan no wo be hu say abɛyɛ mmeremmeremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mallam Mohammed Spiritual and Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni nsia Kumawood TV na yenya mmerɛ enwura sunsumu eno suko na ohaw eda oso no Mallam hwɛ na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam wusika na ayira na hwɛ ojapade bi na obi enam kwa bi so agye afiri nsem utu gold na opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mallam Mohammed Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Mallam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana obefre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Unity FM ana obefre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Yensan Emma ahefo ammo titini benche ya mo hwe na anwumre yi Kumawood television and afi Unity 7.7 FM akwaba Ewiase no Sunsum Nsem dwumadi a yede ebre wo ebrada 7 to 9 ene ede bibinti 7:30 to 9:30 na yede ebre wo na ifiada jamanya sorry memenda and so yes so the amount enwumre no nsia 6 to 8 p.m. Shannon say we are live on Unity 7.7 FM ewo kwawu atibie Facebook Kumawood TV YouTube Kumawood TV ko so a obetimi like no share now from so enya bi atimi ahwe so we say mo dey about 0202668461. Good evening, sir. What of if someone wants good marriage? Nanafia ena ade aba. Hi, I'm watching you. In fact, the Mallam is honest. God bless him. Where is his location? Location there, Johnny. Yes, a quote atibie eskafo amantem. Eastern Region ena wo. Good evening. The truth of the matter is that most of these people are juju men. What is a guarantee that when I come to him, I may not find problem afterwards? And also, Eddie, tomorrow you will know and Sunday. We last one he Ebusa said, Eddie na do one no. Omuye junior de ade enti se ade na chese oba wo ha ebe wi achi no onko nyansu so boni bia na na brabo. Thank you. Eno no ana me ka se adwuma no ye wonyame akwan. Okay. Ana dodo na so wo spirit akwan.
nyame akwan no en na me bobɔ so ye dan kyerɛ wo me ne wo kasai obi wo ho a ni nipa bia na ono no obi awie school and the nipa ne ye minister o person ko hunu nipa no wa ya okɔ ho a ye ma na kwan eno wo ba me nkyɛn a me de saa nipa ne gina ho te sɛ Yesu na me de wo a wo kɔ hwehwɛ nipa no agina ho te sɛ Zakeu enti wo kɔ fruit wo duru ya pɛ no ebi akora wo kɔ no na ne kai twon akwa we de o hye obi a menim no ayewo a o de obetena ne kai mu kora de wa yedan akwa no office follow protocol bi akora yes eno no ana yede ye adwuma na nyame akwan god adwuma na me ka ho asam yi wo ba eno so na me ka say wo ba mesre afri ho nyame na masre afri Moses because Moses ntina ma nyame ama garuna mem garuna no so no efri Moses tamo mem fri asase mo no o guso mem ko sin ne o mem wiye skano se de wasase na si o yes enna me kira no guso mem be sin ne garuna mem yansa na sikane mem enti ka sikane na mem ansa na garuna mem a anka giye yinipa ansa na yanya gold de ameka what ya se enti me ne wo kasai eduru babi a obitime force kuni pasha menam na wanya gold ewo eno so enye enti na Mallam Mohammed che oba me kire wo nyame akwan yare a me sai na me kire no me ne wo kasai ebi so wo ho so a o se Mallam sabe me problem nyina na se me yabusuya peni me ntimi abusuya peni ya de ama me nim de me ye se me nyayo Mallam so obehwe because eno no ya abusuya peni no Bible mu nyina ene Quran mu nyina no komsheni ben na Nyankopon amane ye ahwaso ayi Jethro ayi ye frɛ na Anabi Shuaib Shuaib no nte wo ba wo abusuya peni no me de wo gina ho te se Jethro se be ya wo betimi aye ahwa abusuya no so abone bia ma because Jethro ana na ehwe Moses epoma na so chino de make what de make now no me na wo gusu aye kasai no obi so wo o se Mallam abusuya na sai Mallam o how ediba na family ne mu me yakse ye mpete mile Mallam abusuya ni bia ni ho banya Mallam ye nya o Mallam me so me bra me pesen ka me penya abusuya no Mallam se bra eno wo ba me de wo ebe gina ho te se Noah sanna abusuya ni free tete nkrofo asere o mo aduru kro bi be ware ho ahiafo abusuya we na ebe ko sanna yes Noah ka nyame asama yesere no ehuro no eno wo ba beduru me ho a me de wo ba gina ho te se Noah ne sanko bia nim se Noah na ede ne shan ebe fa ne dom akọ ama ne ya frɛ ho se ye Abraham asefo a anko bia ni ho anko be huro Noah chine de make what ya say yes enti wo ba me de wo ba gina ho te se Noah na wo be yeye na wadi nkunim na watima de ahwɛ abusuya na so chino de make what ya say abi so ho so se Mallam me problem ni nyina na say Mallam me si wo Mallam me ye berima me be ma ne nya adwuma awu o se no kwati na wu nya adwuma Mallam me yo ba me ni atinka ana wo ba yen ye wo obi a ya frɛ no mmur guys mmur guys no ono na nyame abɔ no a no ni moja de wono mu spam spam nkwa na ye no moja ono na dakoro mmur guys ofa ono mba ba ko 99 ena daye one day onyimo mu nyina sitire ansono ne sister ko nsuo no sakɔkye ne nyem no ka ho e ma ne 100 enti awo na nsem ma no anya wo baba Yesu ye komsheni Mohammed ena be gina mmur guys di mu wo banyem wo bawo o ha obi ama ene afia na question no gusa no yes no no so gusa se obetumi anya ware pa na oba aware papa no ade na wonya da bia me kase sabi da bia anna na me kase wo ye oba je wonya merima hia se wonya merima hia ete se bia wuchi ka na adwa wo bo ba hye oyo bo so ni jena du ana na wasa wo ba ana ye mma hia enti se wo ye oba na wo ba mema wo merima hia enti merima hia no ye adwuma mpa de obenya be ma papa ware amfa problem mba wo ye oba be man so na wo ni mma hia wo so wo ba ye be kire wo amo anya mma hia no te se mur guys wa wo be si kromu a na ye boje wo so na wa hwade ya wa wo pe no na wa twusu ana no nya for gas there ya wo for gas ana ye wo ehia
Okay. For gas and say, Oba we me penama menada. Tino, what did the Anamabaha, Oba your dimatam, Miss Oba will deal with dimatam menada. I know better menada, and I may catch or say, and no, and so yamiani, or Tino, and yamia quite. Okay. And Mbabe Brenante, no more cocoa dro, our Mallam, a deep for comfort, no more good yanim. Amomu kunodi, and yet. Meno kase se wo ba na wo di for ho konfo ho Mallam bi ho ko jedro e de guduane ma ukunu mane di ya eno ne spirit ne hu ne se wo oba no wo betima hwe berima no eni ntina ma wo di adro ne yadan eye no enti ano so no wo di adro na guduane ma berima no ebe beba ne bedi wachi kama nso adwuma bi a bema ne beye bi enyeye o wo adwuma mu kura ne yetan nani ana ebia bema no be wi nsa sa asai enti wo ba na wo so yedan wo hwe berima no ana bema bi so wo ho so ono de aduro ade aguduane mu ama oba no so yedan adi ana wode anya oba no nti onya oba no enne bema ne pasan ko oba ne nya adwuma obo besia sen de mo oba na sika na hye enti omo ni mo say obayifuo because wo berima no wo ni se obetima hwe no eni ti na wo di sa duro ne ye no enti wo so oba no ntina fie ye housewife na hwe no enti oba ne ye housewife de a wo be ma na adwuma bi a wo be ye bi abekoso na wo kase pa kwa jig world bank sika efo bro oba no so mfa ye business ebeshi enti ma na mo ye adwuma mo sika hye no ndo do na gina merima na so mo ni na ho ebi se na meka no ebi ho be ma ne de age no wa hyehyɛ adwuma mama adwuma na di no ebi so ho so ban oba no so hyehyɛ adwuma ma be ma na adwuma na di no na bra kwasi ho ya enti yetimi ho se police ni pa no wakobo anrobe ne ya pam no nso nya na ni so manager pa o hwe obi adwuma wakodi sika enye sika bi 1005 ya pam no ya yinadi no ba na de nam ya bay for dabi kwa ye ho fa be ma na so na ho katua no ya se fa na se wabomutuo ana me kira wo mutuo enti Mallam no ka kira wo se sampo na ekwaso a me se bra de na wo ha bra na me kira wo nyame akwan ne na hia ana na me ka kira wo se tutusu dudu ya ye ka ho asam yi no tutusu dudu esama Muslims problems tutusu dudu ema Christians problem so binim problem at tutusu dudu de mano ana imam fo ema tutusu dudu no eyeye asofo ma tutusu dudu no eyeye ya anka papa obema woni ada wanka wankasa wonante na ohu no obi a obeye tutusu dudu na de amanipa no tight no ye tua aso tight no ye tua o enye ne tua ne ye tua no dabra tutusu dudu no mene wo kasai ebia wo yadwuma ende yase wo bosome sika wo je no fa no betua wo tight wo bosome ka tua nya wo tight yase de magie no baba me nkyere mu ha yase de magie no se bosome ya mesidi wo ha 100 Ghana cedis a memfa mu sidudu ana me kyere wo se ana me se enya no kware ma me nka asam nkyere wo sa de na nya no kware wo katua na wo gina no ye wo katua enya wo mfa so okay mpacha utie nie akatua na ye makatua bosome ya katua na ya tua wo ka no eyi no ye wo katua enya wo mfa so metia ntibo enti enya wo mfa so no enti wo mfa so no se ya ma wo 10 million na me no wo kasai wadi bia manaka 1 million wo di ato ho next month wa ya sa di ato ho wa nya sai 2 million na ebia fe no wo calculate 10 million na wanya ato ho a ana wo se wo mfa so na wanya no ana wo beyi mu 10 million pa ayi 1 million na wo di akoye tutusu dudu bana sa enke nka tutusu dudu no bi nka ana e kana sa na kase wo nyandru tutusu dudu so na kase wo nyandru so tebi anka na anka de wo na wo yakoye anka de wo na wo yakoye enti sisi a me ne wo kasai bosome wo 15 million wo sister eco school wo 5 million koma no me no kasa wo ma me wo akurase e wo de wo de koma no na wanya driver every week bi odo ma me ko hospital wo wo yere ena kwala ba ko anopa bia wo de no ko school
50 million yes be you 1 million and na e bia 1.5 wa papa ye bo kro no me de manya oh ade nyame be na wo de ma no tutu ana me kaso se wo kaso be ka no kware a ye be di watam ye be yew na da bia ya na me kaso me Mallam Mohammed mi suro nipa ensan suro me nyankopon se me jiminya me di esuro me nyame dia mi suro nipa na nipa me bu nipa e wo so ka no kware kire nipa emfa wo se ye be yew nti da bia me Mallam Mohammed me si hoyi me se wo nipa biara wo tie Mallam Mohammed Spiritual and Herbal Center bompa yese enipa ene ngu ani mase emmo mpa yese nyame yadan ngu ani mase because enipa egu ani mase ya nyakopo mekira kwan ama wayi wo ho ano na se nyame gu ani mase ya hwan na ekokira wo kwan ama wayi wo ho ano enipa gu ani mase ya nyame ebekira wo kwan ama wayi wo ho ano na se nyakopo na nkasa gu ani mase ya hwan na ekokira wo kwan ani apem anameboa enti debia wose ya ka no kware no because tutusu dudu ya obi ho a abia kramoni wose ya tutusu dudu mano na waje gunu furumu ana waje se ya de si asaledan Kristo ne osemaje tutusu dudu tight me de ya band enye biara da because tutusu dudu ne sika wadi amana ka no eni ho kwan se because eno wodi akoyi emba back wo ho ene nka me ne wo kasai obi ya tutusu dudu na ka de ya ono so de bekosi hotel no say nya ho mfaso ana tutusu dudu ono so de kosi hotel ebe yi ande say duru ba bia obi timi be duru ho say ndade minisi ka say nya hwe demu na de achi anako numbers to jabi me bansa me wase me kire na tutusu dudu no ho asam no se wo ko tutusu dudu asore tutusu dudu ya to masofo okay anya asore ya de masofo ya tutusu dudu e de masofo na nya asore collection ya to masore okay tu ne what dey me kire ebi wo ho a ya se ya je ayi ya kana sen ya bo afore bo ya bo de masore because asore na hia bibia ya fi sabirila ya for ya bo afore e de ya safun asore adwuma na tutusu dudu ya mfan ye because ade na wadi amana ka no ana wakoye firi ho ense se ben wo biem enti na wayi akwakoche enti saa no na wayi akwakoche no enti se wo de kokoma sofo na sofo na nimu omo ahiafo etwi no homobrofo ene nyanka because obi hu ne se sofo ye nyame nipa na wadwana baba koto aka kire sofo me pa chaw akom deme enti se mu yi tutusu dudu no de masofo na onim saa ahiafo no kwese de twam a no de nam no o de manyanka na kunafo se wutu tutusu dudu na sofo di a ehu won faso se na se watu tutusu dudu aba asore na eva tutusu dudu ensi aso dan dabi eva tobo na sekete sadia o tutusu dudu sika na wuyi na faso be na wuyi sa sika na se ben ho enti se wutu sa tutusu dudu no na ye de koto asore futuo mu na se afia so ya sa sore ne ko ye party ni ye yi bi koto drink anansuo e de maworoma a walla obi bia ba sa adana no me aba wo so me na me ka kire adana no me aba wo so di ida so sofo ne be di yes ebi ma won chen sofo ne dia ane dia alhamdulillah ana sofo ne de koma nyanka alhamdulillah na wo se wo de koto drums ene nti na ye to collection esa eyeden ebo afore ana twi no me na correction ya na nsa wanga no dia wo no enyame se ma woni so dia wo enti me ne wo kase se wo ka kire asore ba sai wo ya se bia wo asore dan ya yesi no wo ye hia 20 million wo ho ye hia 20 million dia me si kwai na ye ka kire wo se bosumi bia ba ye tight ye haw papa emfa ho se tight nti ubetima ye adwuma so many years kwa hia dan wuntimi si de obeye bia dan no me ya ba wo so me na me ka kire nso enne no wo kaka na sankrofo no ma no oten ana mbe duatam tani kwasia no he duatre oye kremoni de na wonim ampa sa wonim a anka de me kan bisa me ne Kristo ni hwese kwan me na fa so ama Moses nsaka na poma onim ana de bebrese okokomande ye onyanu nwuram Moses poma no bebrese onyanu nwuram okomande ye ente sada biara da because anabi Shuaib a mo frɛ no Jethro a dodo na frɛ no Hoba
ono ana na Nyankopon de ayi ya kana say Moses puma na man so hia so Wanya sere no so no ane jana oh da Moses twani try no that banda da ana me say nya no kware isa anya no kware Jethro ay friend na be Suaim ana Jethro no so no ana ye ayi Moses asew Jethro anabi Suaim no won baba say 7 Moses na ase no Moses na ase na ne mama ye nson odi America nyino bia nkonko seche Jethro we are Christian ni oti Jethro oti say enne me no wo kasa obi so ye angel angel Gabriel ana so they say Gabriel no kura no me no wo me no nim da oba asase so dabi because ono ye Nyankopon messenger yang no angel Gabriel yang no Nyankopon de ne han ana ode bo mu abofo no yes Nyankopon de nyame ode ne han ana ode bo mu baba nsam ho na se wo ka so wo ka no kware na enso wo so nya abotre emfa wo se meye tani wo yo Kristo ni enne wo bisa sofo ankasa se Moses no wo yere na mo sai onim enso ye Kristo ni ono ka kire me se meye tani me nim nyansa ayampa Moses no wo yere na mo do sai onim Moses kwa me no fa so onya na puma onim first century ni oyeye ayeden onim nso no be ka kire me say enti kwa me na wo be fa so Moses na mo faro fie ho nyina no bia ni onim so oye komshani Moses yiye bra no ko Jethro onyi wie ye na wa ko Jethro aye frena na be Suaim ana wa ko na ho say me pese me ware wo baba ana se se me ne de me baba be ma wa ware dia je wo ka me nwan so mfie du o se say 10 years 10 years je wo ka me nwan so mfie du ana Moses se mepe because of me pe wo ma o baba no ana se se sa de nwan na wo ko hwe no so wo ko hwe nwan a wo so nya dua wo de be kam wa no ana se na datam se Nyankopon de poma no ama Moses Jethro se onye nto ho on fanasa nka ne ye wo komsheni ye baba be wo no ana dindi Moses Musa on ne baba fa sa poma na ye den ayen senkyereni enti Moses gitu mu so be hwemmoa no ana odi Moses ye den ewura aye ana o kire Moses ana ye se wo gitu mu dia opoma bebregu ho wura ho na yi baako na fa be ye den e be kammoa no ampa Moses wura mu no okofa poma we ya poma we huri aba ne nsam enti ehuru ba ne nsam no de pia na Jethro ka se furo ko no poma we me kura me ye komsheni ne kura no poma we me show mu de adada wo koso fakoto we Nyankopon se ye komsheni ye be wo no onna ne dia fakoto o de koto ho o sase kofa foforo o kofa no o de to wase o ko wase o kofa poma ne sa huri ba ne nsam o de pie ye Jethro se waso o de won ampa ana o sa de koto ho Jethro di nachi nto de koto ho no a o kosi e kofa na poma ne sa huri ba ne nsam e ho no na Jethro aya frɛ no Suaim ana o ka sa ande wo eno komsheni aya frɛ no Moses Musa ente poma we nyame se poma we wu na wo de baba be yen senkyira ne tifia poma ni yie hena wa yira hena wa ma poma na yedan anyira eno na wo de yedan eno ena nam so ma Moses saka na poma ente bra Moses e be ware ne baba no na wo first born na second born ente na Moses ni je second born no ente bra osum 10 years ni wi a ye ko ware abana mana no omu ko shira panin no so ana de ba Moses omu ya yufro wi na adwo mo de no koma no ne da wi ade a chi ye no ana hu se ei na sanya we na mese mepe saka we na mese mepe honomo ana Jethro ka kire na se panin ware ya ketu ntimi ware o se se panin ware ya ketu ntimi ware enna nam so ama Moses asira ni ketuwa na so ede Jethro anabi Suaim sira ketuwa na so esade ma Moses eka ho na ne ye tu ana Moses se de me pese wa ye ne se mroso amamedia ana meka wo muano Moses saka muano
30 years eka 10 years no man here 40 years asa no nya man mi no me so dia mano ono so ye yimu ya so wo so hwemboa no 10 years ana me ye wa ma me oba ba ko me pekura wa ma me bia ka ho enti me so me hanwa no so Moses ka na nwan no 30 years ebe ka 10 years man here 40 years enti na sa niema we unnimu a wo be ye dan na wa gina so bo obi enti sa basa na enti bra ye komshani Mohammed sallallahu alaihi wasallam bayan ye fredu ya bi se dabinu dua enti me ne wo kasa na mo poma no muntino se abana fie da duru ayi omo bie jima bia na imam ko ho a ye ma na poma baako okay enti me no kasa poma ya de bie hu hia ema sofo okay poma ya de bie hu hia ema imam anya se idi na ebeduru na imam akogina ho dabe poma fie da duru ansa na imam ebe kankan Quran no wo se onya poma ekura okay difo fie da duru anasofo be preach a wo so onya poma ade dabe aduru ba bia aya na manage Roman fo ho aya wo hu se o manam mu kura etino ono o kura na poma entianka wo ya kramoni ni Kristo ni bia wo so kura poma wo ya kramoni Kristo imam anasofo nim enti se ba hu na mani kura na poma no kura kirawa woni so ibirimu a se wo be so poma no mu wontimi ntofam anamebwa nim eno problem enti papa Mallam Mohammed me de me se yare asma stroke ya tu oduro diabo wani na afra wo se Mallam obi jimasase Mallam me ayi afu ameye obi sai ma afu no obi tumi oduro Mallam obi abewiame Mallam Mohammed say ya kronon kwa dia inshallah wuduru ko mai mo aya ka se Mallam Mohammed na o cha kronfo na wo pe me na ma cha kronfo sa chi elder aka ho cha kronfo chi elder e ma chi elder aka ho ye dia chinya mesa bosor ni din na aya na sabi ye ai ya say sabi nyame era de bakro no say ara na mo kro no na me ka kire wo say ya anya Jesus na wo te so bi bo Jesus no ene Jesus ankazam konfo kra bi wo ho a ni fie ho no bosom wo ho o so ne din di Yesu ana Jesus konfo bi wo ho a o se ne bosom ne din di ai kramo ana Mohammed enti ono gina ho no obo Mohammed din a esono no nyame din na obo abusia Ewiase ne Sunsum sanjuma dia de free Mallam Mohammed Spiritual Herbal Center akachi ene de ma wo iguso ayedi nkomo no stereo line no ye bie 0202 668461 0202 668461 ubetumi abem na ebia wa asem kan bi watie o asem busa bi o adinche bi a watumi ede aba ba sene so se ubehu Mallam Mohammed ewo kwaw atibie eskafo amantem Eastern region ewo ena Mallam wo kwaw atibie eskafo amantem ewo epuye mantem Eastern region kwaw afi omade na ebowura mu ho Mallam se o ba o tibi kan ta fa ngana bra fa tu gana bra but o ba na wabo ho na dia wode aba no onyame dimuti no ene ma nyina ebeyi ma bia ho mana tum ubetimi afre sabria na so mo fra omondum radio TV no ansa na wa fra dodo no bi o fra person o te ne ho nka wom Mallam said dabi okay hello good evening good evening entio wo mo so person o te ne ho nka Mallam Mohammed ni kasa yitio kasa frɛ okay yentio okay kasa yetie o frɛ TV so a mentie wo ho e wo TV num ma okay Mallam astoye no yes ya to nka edebema why koso na hey edebema hello good evening ya wo ko TV eskafo amantem Eastern region ko atibie
Escafo amante wudu nkoko a wo so kokko watibie wuduru hapa a wo so ko Mallam Mohammed ho obia do beko nkoko kra wuduru ha taxi bia do beko. Hello, good evening. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mallam abunde Mpa chao boko openi. But me ya ka da dia se tu gbe ne na ntie ko na bese me je no no na ka ni ko la so ti ko. Wow. Mate, na o frefre he. Okay. Me chia don ko fin so fo nyina. Sa area ho na mo bu so je ni bi ku ne biribi no. Okay. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening, free. Asin for soup. Kasayeti onyumre. Bacha o phone no ma no akari enti o. Me won koko Eastern region, me won koko people so tibie na me won. Kwa tibie Eastern region. Why? Ufi asin for soup kuma se de kwanwa kura, ufi kuma se koko so kwanwa. Why? Okay. Okay. Oh, that's it. Hello, good evening. Hello. Good evening. Hello. Good evening. We are free. Hello. Multiple on from. Why? Countable on from. Yeah, we are free. Farm okay, Nana Yetio. Nana Kasa Yetio. Okay, me. Yetio. Yeah, no. Ore mun yin free so no from ra. Okay. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Hello, that's a good evening. Good evening, Hannibal. You are free. Anya kwanta e wasante mantem mu yenti we. Okay. Ensuro kra. E ka de ese ne no anse baba na ba jusika. Krofo kra na ye. Kwa ye chiro na eka. E da kra ko wi abon pa ye ko wi nyina ye chi no. Na neka. Ka de bra na Mallam wow. Hello, good evening. Good evening, you are free. Good evening. Good evening, you are free Hannibal. Akimoda, okay, Eastern region. Yenti we. Na no chance you. Anya dem kra. Fanebra. Mallam so onu ntonchia. Ba fanebra. Obe wude nyam betumi aye. Why? Wo de oben pa tibomode ana fanebra. Makwala ne nsei. Na da acha wo so bo. Akonya hodi a momfa ne nko. Hello, good evening. Hello. 0202668461. Studio line. 0202668461. Obetumi afre na afi o asemusa bi ana wasem ka bi a etumi ate na Mallam etumi ayiwa no. Enti wo haw bi a kom bi an Mallam se bra na onyame nam no so emfam wa wose e onyame akwan ene obo nsama kwan no ho tete ho no do so pa ubedi sika enso an ya be ya no na okodaji tibra na onyame nam no so entumi emfa emwa. Hello, good evening. Hello. Good evening. Good evening, you are free. What are free? Mallam Mohammed ni. Kosa metio. Mallam Mohammed. Mallam Mohammed ni me wo ko kasa Mallam tio. Okay, you have from. Tell who TV no so white. You phone na dey free no. Uno bi din koma your phone na dey free no. Tell who phone no. Hello, good evening. Hello, good evening.
Good evening. Hello. You know, for some far from. I meant Tio home I would TV no more. Tio home phone on the afraid. Why? What aroma? And the more. Hello, good evening. Good evening. Would you be afraid for anybody? I'm sure. Asanku. Na ayeka. Oh, okay. Okay. And on the Mallam say brana ba. Ono batnase. Obehu de oru sika ye. So ho. Sika na ba ansem ha de ye dan. Na hunu nyina adwene ho se wo hweso ye nem no. E ka na wo bo a. Nyameda no so ma na tumi abo ho pa. Why? Aha. Enti area na otu anamo. Hello, good evening. Hello, good evening. Ohima pa, odi be afre free nwumre. Hello. Ohima yeti odi be afre free. Aba ohima ona ye me dakeke. Odi be afre free. Sandy baby, nkoko. Sandy enti o. No Mallam, Mallam baso. Mallam ayo bia. Ojo ni taboni. Papa we ko to be is the 4 months. Papa juma o be ko ma fa nya ateswa. So you be Ewiase me ka free bia. Okay. Bia mane da na down so o ha da na down. Okay. If you na mo Mallam Mohammed. Okay. But so I think me go on one say. Mallam be go be dia so da 40 minutes. And what do you got? Oh, yes, simple man. Okay, Sandy Adasi. Hello, good evening. Hello, good evening. Wa alaikum salam. Wow. Okay. Okay. Mallam, you are no. My baby bear 2 more calls. Hello, good evening. Good evening. Who tell who TV no so good evening. Hello, good evening. Good evening, I'm free. Kwa yetio. Yaje so kasa yetio. Kwa TV. Oh, yentio bi kwa TV. Mentio ho TV no so. E de tie ho phone na na kasa dem yentio. O tie no phone so. Ma konyi ne free. Ah, o free kwa TV de. O free radio so a na ya nanka utie ho radio no na we de TV de ya nya ne sa. Hello, good evening. Hey, what you call it also do? TV no also do. Aya o fragment ho TV no. Thank you. Phone ekuta wa de free no. Tie ho phone wo na ni nkobo phone wo emu. Obi a beto nka Ewiase nyina. Memfa 2 more course. Na afi yehwe na yemfa nsi. Kwawu atibie eskafo amantem. Eastern region ena Mallam ewo. Enti mo pe Mallam chita kwa na kwawu atibie Eastern region. Eti we screen no asia. We say enche the Mallam numbers ni go so. Last caller. Hello, good evening. Hello. Hello. I know what you can. Yes, yentio. Hello. I know yentio. Do you have free? Good evening. Yaje was so aneba. Hello. Yaje was so aneba yentio. But Mallam madam pa. Okay. Hey, wow. For the kuna now yes I know. Okay. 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 What you come na say? Wow. Last caller. Okay. You have a friend for no. Oh, Ajakum.
Ofaje kum ya da se pa next time ofra. Ya no ma tibolo na ko fom. Do ti ho phone. Mekia na yere so we de me ye na mekia. Yes, mama, ya chia pa. Ta won chia. On friend chia me da. Chia pa. Ana obaja kum. Ene na juma ya fo nyina. Kibi na juma ya fo nyina wo kibi ho nyina. Sure. Say me na me ye backing programs manager. Me produce from Kumasi. Ampa. About no obi busa question me say what is that question. Say nyamesom no. Say do si che be let me asom ni yi. Say ye be som ni yi na na me ka say nipa biara wo hia banbo na no nyam. Because na me ka say wo asase so na wo ni protection wo bebre. Okay. Wo nyamesom no kora bronsam di kan kate ho ni firi ho a nti bibia wo be ye bia na wanyam. Tara na wai. Enti no nyamesom enya se wo nante akowura asole dem na wadwene adwenembone bi. Okay. Mi bisa wa se hwan anon na yira akọ kate so eduru bra on na beda no adwemme na ba ne tirimka nda no ho edenko a anabeboa na ne tirimo ye ne denko ase ono ba ne da na de nti na wagi nyame adi na wakowura asole dem na nyame nti na wodi abewuro ho na wodwi na obi ode wo ka ho ahokire o na wo enti na wase wo hu no se enti ahokire ne ni ho a wo no wo yire ne eda no ga oya humia ni ko ana de me ka won diase enti Mallam se wo de bra onipa biara wo na masate so wo hia bible ena num nyam na no kwese da obi ni bible nti bro sama control na manate na fie ma obi akwasare aba beto no no mu nyina sa wo fufu adi Mallam se bra ebi so wo ho a how no de hia ana Mallam se bra ana mo fa hye mutrim ne bana no so nsuo no ina omra wo de omra obana no so nsuo wo akwala no wo gwanso ana ase omra ko krachi ana na me ka sam we na masore so obi wo ho a ye kasi bayi wo hwe bible no koram bayi honhom aya kete ene na ye honhom nyina wo wiase nyina kete ente wo so hunu se wo ko di fo ho no ya de ma wo se bayi fo asai ne de ha sa di fo no nyo obi obetumi aboa wo honhom bi ya ho biem okay ente Mallam Mohammed Spiritual and Herbal Center mamenchia me yere ana mebra muru ana aye salam ana Idris mejakuma Idris wana Halidu ene omunyina omu TV aye memba chief ana Fati chief me na machiamo ana meyire Amalia ene sister Lima mechio omunyina ra na yase ana Oko ene ne yire Kwane ana yire Kwane ene sister Kwane ene anya yizi ana bo abenka ona bo abenkwa ya kwa na nkwa adwuma enti ne yere no obo abenkwan ene on yere no suko PUC University na school fo ni nyina me no kasai no school ho nyina abitifi PUC omu nyina program ana aye menu ya ketewa sule school boy omu nyina mechia ba ko no ayan de se nkradru ono no wo hot say bia murgai okay nkradru no ono gina ho mate say murgai and your ba ukro ho no ye mistake o 8 years ko mama no fi anyina warning mama warning fa na ba to jabi o atiefo motie mi Mallam Mohammed Spiritual and Herbal Center monje numbers no 0245 77 18 manche me technician wan hwe yi akwa no omuwa me biem ai yara ata baba yara ja yara family akwa no the whole kwa opa bisa say technician ye be ka kira me ana me wo radio station a me technician je omosa obi radio station me antimia na omosa aba behind no na wasa koye omo transmitter mom yara ono nye technician keke osa repair ayi transmitter yara ya chewo yara ana yawo asedu ene ayi yakana say nanabi so manager ana nanabi ona ya sofo ewo Unity FM ho ana ayi DJ Wasti ene na papa Elda DJ Wasti right ene na yere na ma juma ya fo ko ti saye no omo dozu ya che obia omo nyina enti de na waso ka waso hwe nyame adwuma na wo de ayam kwaso wose kronkron wose my radio enti me wie ho a yikuru Kumawood TV adwuma ya fo nyina me mamu assalamu alaikum na mo je so wa alaikum salam rahmatullah wa ta'ala wa barakatuh ya kanu
Mallam Mohammed Yankoko TV Ntianwa Demi aduma Memenda 6 to 8 Yebeshia Sanso and now just said 7 to 9 Yebeshia Mallam Mohammed Oko TV Escafa Mante Momade Nebra na untumi emwa medin edit nana admako nyame eya dom na odom ya emepem yebesan esia ya kram Ozi animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no manya ma asorema akom obi wo amene wo kasa stroke achino wa ya stroke no enko Mallam se bra ya adwuma memene da okay kwesi da ejuoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 15 years on 90 da oda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya fe no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma fe na ne tini ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no Mallam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom o sa glue ankasa nkra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaye afede ye obema